I am more than a conqueror. Me kunim difo we yes. Amen. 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 Beba sa kwanya we so ama ye nyina ye ho akwa babiem. Ye ne a ye de odo abedo bodo mu. Ye mamu akwa ba papa enene de toso na ya. Ye njumadie ye twaso. Na minum ye nyina di ho adanse se nyame hye ne ho animonyam na oguso a o hye ema yen. Ye beda adofo a won what various platforms ni nyina so ye nim se bebre wo Facebook, YouTube, all the channels ahodo ni nyina na sede toso be kwa ma Hope channel se omunso afasa kwanya we broadcast nyame asemi se be ya obi bia betie bie nti asekda nkanya me ayeye nkanya me ntuntum nkanya me ye be hye na sene ye be frɛ ya sompanyi elder Enoch Kwarteng na afi odiye opening prayer no abrɛ. Amen. Pacho yen sori nyina ho na ye mompae. Ye nyankopon ya da wase ebiem se ene anwumre soso. Wama ye nya akwanya na ye beti wani mo asem. Ejai sofo ehye wonsa kwan soronko so. Amen. Estro se oduru property yi animu a. Ya nyame okasa enye oja. Na emmonwura akoma bia mu. Na hye wo ho animonyam. Na faso de brantem. Anyam ka odin so be shira Yesu de munti. Amen. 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 Ti akwanya ambase miyi yeni a yesofo Dr. Pastor Appiah Kubi Kwarteng ana watwi mu nyina no wodi yen fam no aka kire yen say ye more than conquerors. It's a special song no esia enia ye betiene Dr. Pastor Appiah Kubi Kwarteng. Here he. Amen. Sadia not any baby aka Sansuna any baby aka a fool jatu yaba one in Saja fire boniche fire boniche fury or town for Sadia not any baby aka one in for some Sansuna any baby aka Enti ya fuwa jatu ayaba wanim seja fire boniche oneche fire boniche naji fury watam aje yabo oneche fire boniche naji fury watam aje yabo fire boniche naji fury watam for nipa oni mushe
Now the Masasi Abakusamu, Amane Tunaro, Bonyamisufu, oh, the body Mushe. Now the Masasi Abakusamu, Amane Tunaro, Bonyamisufu, Bonyamifri, Odomu. Boni person in Sassuasa, Yamara Media Sassu, Nipamfua, or how by Ferrari, oh, by Ferrari, oh, Mania by Ferrari, when Yamifri, Odomu, Boni person in Sassuasa. Yamara media sassu ni pampu. Oh, how by Ferrari, oh, by Ferrari, Namani about Ferrari, Niana Furiania, if you are Conaboni, ya Bonnie, Penny, Yasuadi, and Onadia Maria by a soul. Yamina boy and Sakura, a jayabo, fire, body chain, edgy and fury, or town for nonsense. If you know your body was so born in a couple, oh no, no, dear bonny abo, fire, body chain, edgy and fury, or town for nonsense. If you know what you was so born in a couple, Adam said, oh no, no, dear, fire, body chain, and so many Adam what to me, yes, my body, Panina, this one, what is a moment to say, we are, Banka some fun, and Bonnie Hokura, if I am body chain, and fury, or town for chain, and fury, or town for say a cassa any bonia, I am a young chihuahua, your true. Just so you say, a young chihuahua, your true. And the assassin, the bell, you say, the boy, I am going to or the young Sudina, a day. Town for nonsense. Amen. Hallelujah. Amen. A day, abo. Yes, Ralph, I want it chain. Let ye through town for nonsense. A day, Uncle Pong, our yen papa, then him and Ayaba. See, I can't bonny chain now and a cough forward, training is or the bonny be chain. Now, a betty who's surfing yanting now, and Yabe, in say a jar. Or the bonny beshaja nursing cowding. When the source will be a will be a would tell you passing me. A radinam, yes, you Christo so at the bonny action. Memoir quaba, Quanson Coso, a bar and that day, media, Yababi dear or Radidimu say, Yabaka, Yakopon Wassem. A quan on the air course assassin or having ye. Nancy, yes, you demunti, ye young committee for Manabroso. Amen. Yaniji Bebre say. Radiadum Yenso I war Philadelphia. Ye bet to me I can reassing na ya mu Pentecost 2025 Ibrahim Muse. We are more than conquerors. Yes, we are fine. Ye include for a man broso. Na misa won so awutia sempe baby a obi a obetima keso bo set me ye include for a man broso. Erade manye ho sa ma. Amen. Enti ye kanyina e babu nkwa na ejina.
yɛde onyankopɔn asɛm ɛma ɛdi adanse sɛ yɛnkumdifoɔ ɛma ne boro so na yɛne gye yie ɛfiri sɛ Romanfoɔ nwoma no ɛti di nkyɛmu nkron no ma ɛte aseɛ sɛ ɔdasani bi a wɔ asase soɔ if you declare with your mouth that Jesus is Lord and believe in your heart that God raised him from the dead, you will be saved. Sɛ wode wano pɛ mu ka sɛ Awurade Yesu Kristo ɔno ɛne owura no na afei wode akoma nso gye di sɛ Onyankopɔn nyane no fira wufo mu a ɛneɛ wobɛnya nkwa. Amen. Nti me bɔ mpae sɛ wobɛnya nkwa na sɛ wobɛnya nkwa deɛ a na ehia sɛ wode wano pɛ mu ka sɛ Yesu Kristo wɔyɛ owura mpa. And until me were 3 declarations and person make it another day, send a debut. And number 1, and he said, I declare Jesus is Lord. Me can be another also declaration. Me say, I declare Jesus is Lord. Declaration number 2, me say, I declare Jesus conquered for me. Me say, I declare I am more than a conqueror. Me chan kumudi for ampa asidan ken radide. Is there a nurse me tima bejina ha kasa sat time bi ya radide amaye ya. Me ka biam sisu dua say I am more than a conqueror. Bonsam ye de obebia we akwamu se dia kra. Yesu di munti yan kumudi for mane broso. Na yan kumudi for ye hia nsafo ahodo bi a de betimi di atoa so ebie insirapon no a Onyankopɔn nam so Israel no. Enti nsafo miensen na mpɛsɛ wo hyɛ ne nso. Safo a edika no safo a ano ɔden yie pa. Ɛno de akoda ketewa kura wo a na obunsam odwane efiri hɔ. Saa safo a edika wo friend sɛ prayer ananse mpaibɔ. Ɛyɛ akode a ɛyɛ safo a Onyankopɔn de aman ne a da bia yɛtimi de bie Onyankopɔn storehouse. Baby and the Shabbre or the Aguno, and what can one say, Mana Ayanika was it prayer is the key in the hand of faith to unlock heaven's storehouse, where are stored the bounties of heaven. Baby, on Yakopondi in Shabbre, Agu, Aman and Mano. So, Pompaya, no Yasafa, would you be a saprono? Napunibia, then Shani Shagoso, and then me Pompaya said, Ubafam Pai Bosso, Ebia Prono, Neyasu Christo de Munti, Nisra, Ebunkamwo, and Obushia, so yes, de Munti. Amen. Point number 2, as I was saying, so I was Safwa Biami say, Aya, Nabutre. If we are see way, Nipa, Yabutre Sat. Sesia near per se, Yamana and Tenta May. Opomba, a year in Yabutre, Matthew Asampa, a Tedunu 9, Samudumi, and I'll see. Nobody know what Coseria, where a Christo near check, do be an so be a banner, no air, Monte Christo, don't tamate, Tidavi, the Pinti, Meradi Coseria, no better imagine Coseria, no, one more and no Yakopon, Ebejon, one Sujina, a Radibejo, Amen. A fair one who the moon to me, you know. Utumi mubia ni ho betim de agina na wo hia Onyankopɔn sunsum kronkron no ɔno nkwa na betim adomaboa wo amoatim agina wo wiase a enche na etwamokoi. So you need the power. Enti pimiensa yade bompaye pimiensa yade di nkunim sɛ yaye nkumdifo am na broso no ɛyɛ ne Onyankopɔn ahyehye nasemu ade amai. Your prayer and patience and power. And ne fabon ntoma no na Awurade nti enye nhyirama. Amen. So far, Yahoo said, Jesus' word is certain. Yes, Christo, Nasemi, and Kwari, Sinya ni ho. Was also near Assassin Chamui, a mu at since Cyber Ukrania, a be free Mwako, as Danka Yesudinda. A fair Yahoo said, Jesus is your savior. Yes, you know, only Wajinkwa. Yes, here at top BC Bassa, you know, Onukuto, and our Maya and Qua, near Janam, so Quafri Boneho, and in Qua, a Citramu, and in Qua, any area. Faye, Yaxaka Biamu said, Jesus gives new birth. Yes, you may our froye, a war for froye. Nanette, you know, can one some no messy. Jesus, he gives Sabbath gifts. Yes, you saw a map, Homeda. Yes, so say, why ready said no benya chedi, but Sankatitona, Ecrofas and nice Ecrofas, as he will pay
obey yama na ya to ne sa no bia ya let go fast dey na go fast ade be na obi ehwe eti na Yesu Kristo a oye wiase nyina wura no oye the greatest creator, the King of Kings and Lord of Lords no or gifts be ma amen. The gift of the man no ehye ne home da no mu na na pese wo hye no so na utie ne ye pa ebra yekosi nti ma me no mo mpae Yehowa ya da wase se wada wo ma wona ayo so ne asase bofo eno ama ya kwan se Ewrade Yesu nti yensusu yenya nkumdifo ma ne mroso homeda yi mu Ewrade wa ho ewodi nsem bebrea duamu e wasemi mu na ene ye beyi na poso tentia binom ni abomode se ebeti ase ne yade aboye bra edikan ho huyamabo shrine na bi adwemu ma ntimi enya asemu nhyira wo Yesu die mu nti amen. Aba we da bia ya no bisa no ho how can I get rest? Meden ena menya home oso no pa no ko school oba eso osan ko ya juma kakra ansa no esika kakra dia to no ho oba bedu fie no na ade asa to bia traffic obeto mu kra ontimi nnu fie ntam odanya ne ya no papa na o routine sa to aso bi sa enti ohumi bia ni ho a onya e na babom na eno na papa bia e be pana sempa ba ko motini dimpen your friend Dr. Samuel Bakioki. Dr. Samuel Bakioki, when I read a book, we was Divine Rest for Human Restlessness. Ohumia, onipa benya, ewo wiase a ehumi nimui. Papa no child here ewo Andrews University, where you renowned professor pa Nyankopon afrene so onko humi. Na yakodru Andrews no na esi ebo modern se be adwuma ye. Enso na adwuma bia ni bia. Enti papa yi na me call ne nchen se Dr. Bakioki me hears me adwuma because me family by say ye o say I know but obet my adwuma dia me adwuma metim dia ma wa ya ama what me nya bibia bo ho na am so okay ene odaroma ti afei obusa me say na school hafo no say we adwuma mo a 1 hour bi o ma o say sabel me refi mpo dia adwuma but na school for the omni man no ewo from kakra me fa say sabel na $7 a ono say oh okay school for more 7 means more 8. Thank you, sir. Thank you, sir. $1 now. I bet Tom Finfi no I incentive kasi pa mami se beya because my restless. Obi a medi me yire ni me ma abedru ha na me nya dwuma me ya nam de atua me niam na enya semeda form. I was needing rest out of my restlessness. Papa yi efa me e ma me ye adwuma e ma no e woni fie. Sesi ho kama de se me ye bia on the library bibia no ma me kwan na me ko na me ko hye na ma hye books no na bi ba sesi ni bibia kama o ya no obon ba so why de odwuma ya ne mani so pa enti na fe ya na de no ati check no de amame like say miss me say eniji aba e o de ti biase mo ewe no Onyankopon hwe se ye betimi anya rest ye betimi anya ohome ne ba ebre e na ehunu amane nei e wo asasi so ewiase mu nyama nyina ya onsati untimi hu de wonye obi won mo asesi ya meka se otu akwan bia koduru ba bia wanda so bia ni ba bia ne yire hwe na nim ofie ne ma me no twen no ne nua no twen no ono ankasa so otu kwan no onya ba bi kwa mpom faniti ntoe sa nyama nyina restlessness and a ba onipa abrabom ewiase aduru ba bia odasani bia wa na dwinsempo wasum nyame etwa bia no wase o ma ya ma twa ma bampa ya ba nyama nyina ntim ko yewe he na afei the gidie no kwa na ekofo. And we live in a world where spirituality is becoming very shallow. Afei emu ahode no gua na ego. Hope seems far away, and that's why I say what chi ebeye eya na akra Ghana for the asaka ka won say obeye de eye ohia ni sambo de obi a ohia ni we so say ebeye bi say ana ehia say ebe mu emam nti wanda so nyina say ebeye na ja wo de aye o sambo da wo di transasi so enai ni ba ebre ti asasi so a ebeye na e o mo sambo kese efi say ehu ahitan wa asasi so America memu ha ehu nipa bebre obi okwa asoro kwa hia na niyam hyehye no babi ani pa hia bia oso kwa na yam hyehye adentra efi se bibia betimato emfa ho ne se wo nkrata emfa ho ne se wo ni nkrata bibia betimasi e wo brabom
onyankopɔn nam adom so ɛma yɛate aseɛ sɛ yɛso ne soɔ bebree a ɛso yɛn nanso so ɔde homeda no asi hɔ ama yɛ sɛ ɛnyɛ ɛda sonko a yɛbɛtumi afa soɔ ɛnyɛ nhyira ɛfiri ne nkyɛn. Amen. Enti wo wiase wo baabiaa na yɛka homeda ɛma ɔbu mfu ɛma ɔne mmere so ɛhyinyɛ biara ne ho. Bible yi ɛfiri tire kɔsi akyire nyinaa Genesis kɔsi Revelation ɛda baako pɛ ɛna homeda ɛno ara ne Saturday ɛno ara ne da ɛtɔ so nso a yɛfɛ no sɛ memene da ɛno no wokita sɛ wogye ho akyinyi akɔsi baabi a ɛnyɛ yie ɛfiri sɛ obiara wɔyɛ Nyankopɔn baabi a ɔkenka Bible yi ɔgye tum saa. Yɛakamfoɔ mpo deɛ yɛnyɛ nananom ama yɛate ase ɔkwan sonko so sɛ papa na yɛsom no yɛdin de Onyankopɔn Twɛduampɔn na ne da a yɛde si hɔ no ɔde maa yɛne a ɛyɛ ɔno Nyankopɔn ne da ɛna ne nyinaa wɔ hɔ nanso ɔno Nyankopɔn ne da ɛne memene da. Enti mpanimfoɔ kasa a wɔn mo sɛ memene da Twɛduampɔn Onyankopɔn kwame wɔyɛ Onyankopɔn wɔ ne din no enti ɛno deɛ akyinnye biara ni ho. Owuye Yesu wuye osori kosi anɔpa paa ɛfiri sɛ Bible si homeda no ɔyɛ kom sɛnea na sɛ ma no yɛ kom si ambrane nti na Yesu dada mmara no mu ɛno nti akyinnye biara ne ho sɛ da no deɛ Awurade ɛde ama yɛn. But deɛ nam sɛ meka kyerɛ ne sɛ ɛnhyira ɛwɔ da yi mu. Amen. Onyankopɔn nhyira ɛwɔ da yi mu no ɛna nɛ me ne wo ka ho asɛm. 5 divine gifts to a world that has forgotten to rest. We are see a yedimirika tumrika huna mani wo mu nyanya home no. Onyankopɔn ɛwɔ akyɛdeɛ maako enum yɛ onsa sɛ na hwɛ yɛwia no wate ase. Nyankopɔn akyɛdeɛ maako sɛ enum ɛde ma wo. Ɛno ɛna yɛ nea wobɛtumi anya afiri Onyankopɔn nkyɛn wabra a wotie n'asɛm na wasie ne homeda yi sɛ nea ɔno Onyankopɔn waka. Akyɛdeɛ di kan no mato din sɛ rest. Ɛne sɛ Onyankopɔn ɛmma yɛn ɔhome. Amen. Nyankopɔn ɛmma yɛn ɔhome. Bible count Genesis chapter 2 verses 2 and 3 and was say, and on the 7th day God ended his work which he had done, and he rested on the 7th day from all his work which he had done. Then God blessed the 7th day and sanctified it, because in it he rested from all his work which God had created and made. It won't say, Mahalati, he rested. Onyakopon homeye. Onyakopon homeye. Bible said that so if we say, Onu Nyakopon si a day in the moon ma home. And he was tun safre Adam, or tun safre Eve, or tun safre Adam as if we are singing our own so kahubi. Set me back a day in that may yes hua. May yes in chain ama me hua. Make a chair once also become a home. Naminuna and home me. Menuna and home me. And yes, you buy a new country. Matthew Sampano, a tiddy bar consumer don't know what she. Or say, come to me, all ye that labor and are heavy laden, I'll give you rest. Obia was as he saw, now what it ye, now Huna Mania, now Bibian Koye, now what do you Basabasano? That also soon, I have made that day, no, so now quite now by maintain here. I rather yes to say, I will give you rest. Me, mount of home, I'm more brabum, and now Unakupon by me, Tunsa Frau, say, I rather yes to Pawasemu ye pa, into a better unya rest. Bryce in tay, never did a homia or Kahwasemi. In fact, as a rest after 20, if you verse 8, it goes to 10, way I am ransom, do more sem, and the rather country. Or see, I go see, remember the Sabbath day. Kwame, remember the Sabbath day to keep it holy. 6 days you shall labor and do all your work. But the 7th day is the Sabbath of the Lord your God. In it you shall do no work. You, nor your son, nor your daughter, nor your male servant, nor your female servant, nor your cattle, nor your stranger who is within your gates. And so Onyankopɔn ɛtunsa frɛ Kwame, Onyankopɔn tunsa frɛ ama Awurade si kai dai sɛ ewiase mu so pese wonya homi a kai sɛ mayi da bi asuo ma me ho saa de na me de homi firi me ne ma me boy ne sɛ na ma brent ya me homi ye unti na me yi da si ho enti akosua bra Kwame bra oh ya manu bra me nyina ye nkamom na Awurade asɛm a wɔka kyerɛ no ye nti ase sɛ se ba Onyankopɔn nkyɛn a
ne homeda mu a onyankopɔn ne madom so ebema wo anya rest ewa asase so omo anya home ewa asase so enti ne se uti ko benkum ko nifa ko akire ko animu wadwen kabom se de kra menam nyankopɔn asemi so ehye unkrane said there's rest in Jesus. Amen. Ohumi ewo Yesu mu, come unto him. Branin chen se na wositie ya ono de obeje o ya ne etu sa adwom no you see oje ahiafo oje ayarefo Yesu de onsem o oje ahiafo oje ayarefo Yesu de enti sikafo ba onsem ahiafo ba onsem arayefo ba onsem won mo Jesus mo hia no bia onba ne nchen a homeda yi mu no Yesu ema on rest me bom pae se ene wobeto won sase ni ka che you say rade Yesu me pacho pi me hia rest maba enti ma me rest. Amen. Homeda no eye ti se baby a wakwa akogina na woto petro egu kam edu ede di kan kwasia na nante sa ni padua ni adwen ye bibia nante na ekwa ekodru de to so no a na so ugina for refueling ahode nyina sa it is so say nya ahode mo fro egu ka no mu ahode fro egu ni padua no sebeye a obetimi akọ wanim ewo asase so. In fact, onyankopɔn pese edai duru ha nipa bi o asase so bia betima nya anigi aba ne nkyɛn na ɔne wo anya communion ɔno anya nkisahode bi badam for so for bi na ɔno eye of another persuasion meka another persuasion ɔno nye azieni na yɛne no di nkɔmmɔ na yɛhye no krane no nso kana semfa ne aba bebre ho ne du homeda ho ne yɛka ho asɛm no say you know something I keep the Sabbath for my salvation. Media men kodi enti homeda bia me said anya daji ene yakopon kas on said down to 9 free years so oba sorry you know whom say we better saw them but about every Sabbath meaning pa said day yakopon da na I commune with my God. And to the four who tell yakopon say be say me hye wo krane say onyakopon hwe wo so onu bedi nkomo onu benya nkisahudie eya kai say nida odi asi ho a opese onu di san komwe da bia yes anopa wi ne anwumre une be kasa de but we the 24-hour session everybody see we the bibia da nchen and just me and you everybody di monti mame no ntra e o sa kwa no so amen. Osofu pani pa ba Kubi as osofu pani Dr. Falkenberg no Jean Paulson on the Kansas we say look me president of the whole world their conference no and say me nya time so ema me family me yire ni me masem nya time on to no said that say that way there me nkwa djuma emfa djuma sem bia ha me is a day I've set aside for my family. If it's a djuma we no suwi ase nyina ho dadwen eda no so na so wa missing a family no enti wo hyeda yi da bi si o odofo ye mrika tuo bebrebe nyina mu no onyankopon say yes obia betima ni da o pe bia de asi nchen say there na me de be home there na de be time for my family but op time with you time with God eno de enya da bia ena betima nya sa 24-hour session time no with God nyankopon de asi wo say at the end of every week bia da eto so nso no erade adumunti ono ebenya communion amen. Timi bompa say obadwen ho yie yana to da bia azefo mo ha dream tells them homeda nya si e kan saa keke ye kan say onyankopon dia kyade sonko ana wura homeda mu enti wo ti onyame asemi ti ase na gitum say ampa woni awrade ebenya saa nkisahudie wo domu a you are going to get the rest as a blessing from God. Amen. Ubenya nshira efiri onyankopon ho na ode abo obra afi ne etoso mienu eye recognition onyankopon ba se erade adumunti otumi ehu se na wositie na wo so hu se na wositie titie se na oka kire ewo Deuteronomy chapter 5 verse 15 or say and remember that you were a slave in the land of Egypt
And the Lord your God brought you out from there by a mighty hand and by an outstretched arm. Therefore, the Lord your God commanded you to keep the Sabbath day. Amen. And he, homeda ho asɛm a ɛtɔ bi ɛsi o amu ha dwen dufo ne azie fom so homeda da bi o ɛyɛ Onyankopɔn nhyɛnsɛm ɛyɛ ɔno Onyankopɔn say the Lord your God commanded you ɔhyɛ say ɛsɛ saa da no di wi adwuma enti ɔbɛsɛ number 1 unya ntiaseɛ sɛ ɔno twɛdi ampa Onyankopɔn ɔna bɔ soro ni asase ya na ɛtɔ da bi a yadwen yɛ sɛ yadwen yɛ sɛ bibi dabi Onyankopɔn na num asɛm so di ɔso na asase si o fa wa woti wa mi a me gyina ha no sɛ nyɛ Onyankopɔn adom a nyɛ no hom yɛ ɔhom gu yɛn so a ɛnyɛ hom abrada de gu yɛn so a ɛnka yɛ ni baabi agyina ɛno nti Onyankopɔn nam homeda yi so ɛbɛsɛ ɔkyerɛ wo sɛ onipa kayo adeɛ onyame ayama wo ka baabi a wofiri saa dwom na abusafo bi to ro sɛ baabi ana metie sɛ na me sitie baabi ne ma wo mu sɛ ɛnyɛ Awurade na agye me anka mɛden etu Nyankopɔn ka kyerɛ Israelfo look mo kae sɛ na mo yɛ nkoa ɛwɔ Misraim ɛna me de basa mu ɔden ɛna ɛbɛgye mu enti I'm commanding you say if you na kure no recognize the fact say I am your redeemer. Hallelujah. Me na me yɛ wo difoɔ me na me yɛ wo sɔmufoɔ me na me yɛ wo tripagyafoɔ ɔdɔfoɔ wo tie Nyankopɔn asɛm nɛ baabi a wɔduru w'abrabɔ mu biara Onyankopɔn bɛ sɛ wotu ani na ɔhwɛ no na wokae hu sɛ he is your God ɔno ɔne Onyankopɔn na sɛ ɛbɛba ne saa ɔnam homeda so aboa wo ma wotumi te aseɛ sɛ ampa wɔyɛ wo dea na nso so woyɛ no dea in fact we need new identity by the fact say we need Onyankopɔn ewuleti na wo resi Nyankopɔn mu na wo recognize or no any otumfo oba ade no your identity sɛnea wo sitie no it changes from where you are to what he wants you to be na nka wo yɛ slave na so Nyankopɔn do afedie wonya kwabio Yesu say memfra mo kwabiem na wo free sabreko no mefra mo say mo yɛ medamfo amen so you become a friend of God utimi ne trust din komo timi ne trust se be ya wo bɛka ne ehia wa kyerɛ no na ɔno so aka ne ehia wo so ade akyerɛ wo young adults be brave ha enei no recognition no person mo nya no social media nti we ya no okɔ Facebook ufra no okɔ Instagram ufra no okɔ ba ko bi aba na nsen no okɔ X no okɔ me mia bebree no na mu sabe be hu se oho brother uhia so sa recognition ahodo nyina yes nipa fam die no but Onyankopɔn pese recognize wo ma wo te ase hu se enye social media ene betima define wo e ono tu anya mpo Onyankopɔn na obo wo ona se wo se oba ne nkyɛn homeda no na ne be nya sa nkisa wodie na afedie wonya kwabim wa be na damfo afedie wonya obi ahunu bi yakwa utimi kase ubu se me Onyankopɔn ba na I am more than a conqueror. Hallelujah. Me chankumdi for Emma Nebroso. So the Sabbath restores our true identity. So we are sons and daughters of the Most High. So I'm passing if you now pray, we are seeing more. You are not just anybody, but you are a child of God. You are a daughter of God, a son of God. So I bet you say, amen. You need to remember, say, Onyankopɔn ɔdɔ ɛpɔsɛm kwa bebree so ɛno nti ɛna ɔde saa recognition ɛma wo eti homeda wodi so daadaa no ɛboa wo ɛma wo nya recognition already mu afei ne ɛtɔ so biem the Americans with the RR na ɛdi kan RS R2 recognition R3 ɛyɛ renewal Onyankopɔn na homeda so ɛma esimisa ni ɔno enya nkitahodie sonko bi a enka yɛntimi nya no kwan bi fro bia so Mark asempa etimiensa chichemu aye nnan kosi enum no Mark chapter 3 verses 4 to 5 Bible say then he said to them, is it lawful on the Sabbath to do good or to do evil, to save life or to kill?
but they kept silent. And when he had looked around at them with anger, being grieved by the hardness of their hearts, he said to the man, "Stretch out your hand." And he stretched it out, and his hand was restored as whole as the other. Hallelujah. Everybody yes Christo akwa kodru onuani fie humede na obi wo no mu a ne nsa ba kon ayete sede emu akamu akọ enchi no na nipa bebre wo ho a omni pe asum sa pem bebre enne obo ade na nkasa ba ogefo na nkasa ba oyasafo na nkasa ba oyade Yesu Kristo apie ho enti bra Yesu bae no Awurade Yesu si o ka kire obusam se enti ade a mebe ni modwen mu se be ba be ye modwen bebu mu se me ye bone na eye bone se be papa homeda na eye bone se be papa homeda no mu ye kom Yesu Bible si o hwe o mu se ya anga na waka wan hwe aka Yesu bufui aha de opa che o ni se na the twaso no was he was grieved by the hardness of their hearts. Na had no say wama yo makoma din na niam Yakopon de na din nyina omuntumi hunu enti o ka kire be ma ne say stretch out your hand kire won say mo no kire mo no Yesu ade wo nti ne nsa no esan ye se dia ba kono tie na do nti amen. Ene be se me ka kire o se Awurade adom nti uhia se renew with strength. Uhia se renew wa hoodin o Yakopon mu. Se wa ye mre okwan bia so o nyame sumu a Onyankopon nam homeda so ema wote ase se homeda bia wo sane ba ne mamu homeda bia wo sane ba ne fie na ne ma behia obia onam adom so se na oye ma sa nipa ya wo kan ho asem he no sa odasane bia oba ne nchen bia so no ono so nsa ebeka sa Onyankopon adom renew aye a odi be ma no we Yesu die munti amen. We can look at some party and Sanchi do Cosidon son and the men cow her. The answer is Christo, Ecoto, Babia, not on Sony more Kwa, Ewo, Meda. Anna Erade can say, should not this woman be loosed from this bond on the Sabbath day? Sa in Quay and more coin, Sanipai, or you know, Quasi and Papa Buanaman who banana. Oh, yes, Christo and Madame so, and more Baya. Danka ni mo kwa na bibia ni ho ye be yie na fa atunu se mo buo krampo no wo no Awurade adomunti otimi esan ede no ban kwam biom enti homeda sie ene homeda na Onyankopon de asi wa ma ne mase emra ne nchen no se eba Onyankopon nchen sa ade to so nso no a Onyankopon na madom so emma yenya reniwa e woni mo amen. Timi bompa ye se ne se bibi e wo bra bom a agigi wo yare bi hawa dwen se na papa die ne sei maami die na se de ni mu akon na fei oya ye bafa impa Awurade adomunti se wo ba Yesu Kristo nchen homeda bia se no ahye ebo na obehia na na domodne sa kan amonya yaresa bia na wo de no nye physical problem bia na emotional wakoma mu na uhuna mane de me dane se Yesu ye asumni no otimi hwa akoma mu nim adwemu baabia onipa dasani bia ehunu sa honhom kra na abotu ayesa dien kra Yesu ne madom so ebra beba ne nchen na beti ase so na ye oba de no no ene ye ogefo homeda wo de asi o ma ne memu no he gives you physical, emotional and spiritual strength in his name amen. And Yesu di munti utimi yankum di fo emane proso ebra odo ho beto Onyankopon so ewo ne homedem the so Onyankopon say onomo na oma all the refreshment you need, all the spiritual strength you need honhumu ahoden a wo hia ene froya wo hia Onyankopon wo bia no onfa homeda yi so ebra obagi atum say Yesu onna ye homeda wura be atum say Yesu ona ya je nkwa onam na dum so agi ye nkwa be atum say Yesu onam adum so ema wo hu say uye ne ba uye na damfo ono na nam da bia na every day obere new no love no a owo ma wo no e wo ne de mu na o de ahye ne ho no nyam Awurade ema won san ka sa enhwere na dum nti amen. Afei Onyankopon na madum so eboai ama yetime hu say ebra one man gifts ahodoe no
Medical gifts ahodoɔ mmiɛnsa no. Didi kan me so my gifts ayɛ deɛ bɛyɛ? Rest. I already did kind. Let us me know my gifts ayɛ deɛ bɛyɛ? Recognition. Afei let us me nsa yɛka ho asɛm so my gifts ayɛ renewal. He knows that. Yango gift ɛtɔ so 9 so. Gift ɛtɔ so 9 no ɔse ɔma yɛnya reverence ɛwɔ n'anim. Amen. Reverence ɔma yɛnya ɛwɔ n'anim no. Isaiah 58 verse 13 to 14 no say, if you turn away your foot from the Sabbath, from doing your pleasure on my holy day, and call the Sabbath a delight, the holy day of the Lord honorable, and shall honor him, not doing your own ways, nor finding your own pleasure, nor speaking your own words, then you shall delight yourself in the Lord, and I will cause you to ride on the high hills of the earth, and feed you with the heritage of Jacob your father. The mouth of the Lord has spoken. Eradiano na kan sem we say wasitra wuti mu no se obedi ne humeda ni enti nam nam sa kwanya so tun sa frau se opese erade di mu nti esi wo yie wasase su a od ne humeda ne man se be ne ma mu asase su a wo mu nam onyakopon dum mu ade ade die be ma onu twadi ampa onyame no blessings enshira ebesa for dia. In fact, there will be more than conquerors in their lives. On be chankum di for e wasase so if you say one mu de ani die ene obuo emerade yakopon homede ti wa wuti yakopon asem ne ebia na besi sabre odi nchinyua ha munya masem yansin da bia da bi wo sheda yiri dan sinchen o sheda di nshira sonko gumu o sheda di botae bi tai chese yenti amedi eda si honie wa sheda so aka su se wo ya se wo dina sem no so a se wo ma ho kwan na sem pa ye kan eye hu adwuma na di bobra e kire se wo di ani die ani oguo emma onyankopon na se ba ne sa de a wo se mi nyankopon me hwedi ampo nyame I will cause you to ride on the high hills of the earth. Memma wa nanti asase so chonso miaso, and I'll feed you with the heritage of Jacob your father. Na Jacob what ja and no ni sira bebre na japade ahodo no Erade asudi mu nti me de be ma amen. See a bompai as the God of Abraham, the God of Jacob, the God of Isaac, the God of Jacob. Enti Onyankopon emma yaka ekire nyina enhira twediampo Onyankopon hwe se ibenya no odi awura ne homeda mu na ede ne die emma no na ne da konkran mu ya anye de epe o say if you turn your foot from the south from doing your pleasure wanye de wa wo pe and you call this day a day of delight eya ade a woni gye ho na no bi na ye adwuma wo ya so den ho a na me bomodin say me ye adwuma ni bi na me say we so fo na so me ye pese obesom kura nti ba kom ba ye na ba bia me gina ma me kura friends vacuum cleaner na pese me di cleaning o se fasa mpacho for me and am so obi kura baba ko di kan badada ama o pese ko ba beji every me nsem ba me ka kire no say me mfa ma no enti jama me nyo na ba ko so ababiem asan ababiem pastor no please for me na me to no me so pese me ka say I take delight in just taking part in this job. Something who be share me ni ho keke e jama ma me nyo I take delight. Ye wie na me busa ba ko no ba ya me ka kire no sa ne say e di ba sem na fa wutrim e wo sa asem a ye kan ho mo say ai so for se si a wo kan ye amama te ase pa o kwan sonko so na me se kwan be so ene wo se mate ase hu se onyankopon aye som no se ye ni bibia ma no a e wo se di ani gie mu odin e na eyo na me se okay very good ti delight much na fe de be no se de ma esan so bo me pa ne se esan so de ani gie na ye nti you don't get tired I mean umre ho enti ze mama sum nyame abre ena hwan ena asom ye ba mu nye na ye nya hwimfiri mu ye bodi ye modi
how if you say you take delight in serving the Lord. When it you say, Obasmo Radi, when it you say, with the Robert this war, and to be not me, your palm of fear, say, hey, whoops about coming me now, sorry. Hey, Fiaco, 24 days ago, even to me. Bram, see my dream P. Set me cost sorry, that also soon. In fact, it's me take it to my movie. But I'm Paba. Now, my partner, my no one tiasi. I don't blame them. They didn't understand. And you almost never the intimate quality for Santa will be a quote from her. Not how to fear. I said, no. But I took the light. So, Yakupon to manage who said, make your painting, I will Yakupon, and who made the same. The net may castle Yakupon, no, do so, was Shami, oh, make us was your mechanic. Message Yakupon was Shami. Now, that made the say, yes, I soon sound qua. This year, what can once make a yes, go, and you make a Santa, dear Yashi. You make can say, not do Munti, no one, amen. Now, not do Munti, one quansway, and ye, oh, yes, Kusumu, and they are more than a conqueror. And to Yakupon, be out to woman Yakupon, the beer, and quite be sure here, the Biana, and Tiasebia Nejuma. Then in Tiwa, Yakwine, eyes, yes, oh, yeah, who are Panama, be Panoman too. I said, don't worry. O Yakupon madom so ensia wa kase wo de be hia wo no na domunti emmo de birada de hia ne se nyameba obeti ase se gift number 4 a Yakupon de mai reverence amen afa ni ampesa wo hia no nso biem ene se o Yakupon emma reverence ewia on madom so emma yen gift a etoso enum no ene reassurance come me tie reassurance on say assurance ayade ahuhia yie pa na wo Ghana na utidi Vanguard assurance na we say a company ba be insurance ho adwuma na obia ni ji omhu say adwuma ba be no bebo afi say assurance na woto no ko ha a kire say usika no kodi ho a anase ono mo ye hise bia okwan bia so a onsa beka by all means, we now say and say, as they are covered, on betu akama, bibia on betu media show bian, and it didn't buy them any. I just love Vanguard just because assurance na day neka home. On Yakupon, but some show and say, by virtue of the first so Chenian on Yakupon on a bad dear, no, na your for. Not do munti, see a banning tenya, or my young homie, not do munti, a banning ten was I can never fro, and my timmy Yakupon ma, Debia, you want the source, you been young qua, near the so elnimu, near the near manano. We have positive assurance, a free training for Yakupon. Now, some assurance, and all can say, or see Hebrews chapter 4, verse 9. There remains, therefore, a rest for the people of God. Amen. And yes, I see and now, as I say, I have been said, you best see how Yakupon dada with the beer. Yakupon men was as he swore, you didn't go to Yakupon so, no man rest, you didn't go to Yakupon so, no man reverence, you didn't go to Yakupon so, not into one man restoration, and renew a biano. Yakupon do me enche. Oh, Isaiah 66, verse 22-23, the Bible says, for as the new heavens and the new earth, which I will make shall remain before me, says the Lord, so shall your descendants and your name remain. And it shall come to pass that from one new moon to another, and from one Sabbath to another, all flesh. How many flesh? Me also say, come and say, or say, how many flesh? Oh, if Z. On Yakupon ma, what you are free, Adam bless you, and I will sit there, Chatua, yes, Baba, Ben, Abefa, Kofian, all flesh, Mao, Memo, and Quadao, and Panio, Asofo, Asomo, Yanina, we shall come to worship God on the holy day. Yababa soon Yakupon, I want to die, that's from King. Tina Metron Safro said, a nay, the sorry. And the Bible Appiah, managing home by Kupa, you version, no. Test of the mind, no. Was a monk country. Test and see that the Lord is good. One country, I won't say who are here.
It will be a simuna. Let's say, Home the sea, who was some my challenge, baby. What's your some no ya? Can't. Unu be quite watching you. What could be some penny for? Or so for could be some were not tested beyond fine chess and you know, what you can is I know me that no. Now, so any great be with you and you. Yeah, focus said that some at your toy and so no, don't worry about all those things. You'll be kind, you'll be see, don't worry. Find me a semi, amen. For some in Kwan, Nigeria, you can't say me so. If somebody here more free, across Z, from Genesis to Revelation, the one said there's only one God. Oh, Yakupon Bakope, now he's the creator, he's the redeemer. Now the ma against so said, dear, ma identify and so your body and any da or dear see one more air Sabbath. And into a two suffering menina, and night just as you know, young whom said, or no, he can say no. When say, or when someone pray, or you do bet me be a Sabaya, Yakupon down or dear see her, or best such a that will fresh you. If you say, you're free Yakupon down who are. Na ye kweda fufuro bia sanu na ehomeda na enye Yakopon homeda na nipa hye na edi akire na obonsam instigation wan instigate am nipa faso onyame ba me so nkwa ne se sa ne ma nyina be ka asasi so because a day benya kwan se ye to dom akwa hemani mu na fa Yesu be pie na nyina be to santia di na chi akwa heaven no Bible say homeda bia from one moon to another, from one Sabbath to another, or be ever soon tedium po nyamia or your soul any as before. I don't think the net mission cranny say, Baby, I want to do on Yam Sumubia, a cover their balcon, and he said, Over who tedium po nyame, not do one tunnel so, none of whom there would do one man say, not do one shout in one walk, Mount Miniso, and Fanchen William, the Dachi, Unyam a man saying in our cabum, assume or bad dieno, where's your dear Monty. Amen. Therefore, the Sabbath is a prophetic preview of eternal peace. Onyagopon enam nkomsemu ka kire say there is peace, eternal peace, everlasting peace out there. Na fa homa Onyagopon no a why the Prince of Peace. Yes no yasumye hino. Fa homa no worship him. For no to na somno onukuto na kotono on se o kan sem na kyerem e wa disem edunan chemu ensia no omamu de ho pefe se o de nkransem kese e be ko wiase mfa na nyina disem edunan enchemu nsia o kan e ho asem no kyerem e wa nigie so pa o say then I saw another angel flying in the midst of heaven having the everlasting gospel to preach to those who dwell on the earth, to every nation, to every tribe, to every tongue, and to every people, saying with a loud voice, fear God and give glory to him, for the hour of his judgment has come. And worship him who made heavens and earth, the sea, and the springs of waters. Amen. And to Onyagopon see your mother Rontina Pentecost 125, the whole world, Yatiam, Yesu Bao, Yesu Medana Yanokre, Famusabubio, Yesu Bao, Famusabubio, become a conqueror. The Ukunim Elbon Samso, the Ukunim Ewa Atrontia Cheso, the Ukunim Ewan Tiasebia Yayaso, Mahu Kaima Yesu, so whom ain't shouting, not ain't show ma, not in all your remembering. Remember the Sabbath day and keep it holy. Hallelujah. The Sabbath is a sign that we belong to God. And we look forward to a new heaven and a new earth where we are going to worship him forever and ever. And to Yankopon way, na yenya reassurance. Don't say yani attached stadium. Blessed assurance, Jesus is mine. No cross and penny, yes, your media. And nay, so Clemusan you mean now to end Yeshua. Oh! Yes, you would yes, as na enter forever and ever. You will be with Jesus, and he will be with you every day, and especially on the Sabbath. And in there, Faume Radiesu, then whom day, Emunstra, and the Achadia, or the Emman May, and you will so dear, not the Monty. Amen. Tonight, you hear the 5 gifts. Achadia no more. Who are the Emma? Gift number 1, I say, rest. Gift number 2, you're saying, gift number 3, you're saying, renew. Gift number 4, you're saying, reverence. Gift number 4, you're saying,
nyankopɔn hyɛwden na ɔnka ho ɔnom na ɔmmoa wo kunɛsɛ nyinaa so sɛ bɛyɛ a na kyɛdeɛ bɛyɛ wo so deɛ nti fa ahoma no sɛ akɔdaa yesu sɛ ɛbɛnya kɔ heavy a isɛ ɛsɛ mmɔfra ɔno deɛ wobɛka biara papa sa na woka no ara na matie na otie wɔm sɛ mmɔfra so ɔden wɔ hɔ deɛ babɔfra biara ɔpɛ sɛ ɔyɛ n'agya ba no otie n'agya nso asɛm surrender yourself ti ɔdɔfoɔ ɛntietie de nkɔfoɔ akaka gya wo ho ma Awurade sɛ abɔfra na yesu deɛ ɛbɛnya so ahema mu kwae sɛ ɛyɛ sɛ mmɔfra nyankopɔn mmoa wo na woyɛ asɛ abɔfra ɛnsua wo nyankopɔn asɛm bibia wo nte ase wobisa ne ɛkyerɛ wo ne ɛbaabaa mu na nyankopɔn hyɛ wo den ɛnkyɛ yesu bɛba na ɔba a homeda yi a wɔyɛ homeda yi wura no yɛne bɛtena homeda no mu anya nhyira ahodoɔ num yɛ nya no asase so yɛne natoa so anya ɛberɛ a ɛnya wie ɔma nyɛ nhyira ne adom ne mmɔborɔhu ɛma wo wɔ yesu kristo din mu nti amen nti na wɔ ha na wopɛ sɛ wotie o nyankopɔn sɛ woka kyerɛ me sɛ ɔsɔfoɔ nyankopɔn din mu na mede ɛka asɛm wei sɛ mepɛ sɛ megya me honam nyinaa ma Awurade mɛsie o nyankopɔn homeda yi mede homa ma Awurade ɔyɛ homeda wura no ɔmfa me na ɔnyɛ me de ɔno a pɛ bɛbi a wɔ biara sɛ wotie me ne saa berɛ yi ɛwɔ Zoom so anaasɛ mpo ɛwɔ YouTube anaasɛ wotie me ne ɛwɔ Ghana Hope Channel anaasɛ wotie me ne wɔ asɔfie ha mesɛ baabi a wɔ biara na mɛsrɛ wa no sɛ let us all rise before the King of Kings, the Lord of Lords, the Lord of the Sabbath. Me and so now and him, Yankase Radi, you are the King. You are the one worthy of worship. When we are Hinkase, when I be our sum, we say, would you or some, yet your home mountain, and the Radi made our Sima or Babe, the Wasima or Babe may, or be our surgeon, or Nebia, baby, or Bia, may Bumpire say, be the King of their life. Your healing, our boom, and Radi Mister, give them rest. Mahome, Radi Mister, renew their love with you. Maomu onya udonumu in Kenya bium. And let them recognize that they are no longer slaves, but they are children of yours. Omunya in Kwabium, Omya Unyako Pawuma, Ewadimi Pachowebre, give them the reassurance. Say Kwambia so enya hankwa ente. Yanube Shiamu, Niatremu, Niako, or Sufio, Niabedi, and Nan Sada was Asisuono. Debia, Homedebia, Yano Nebesum, Yabesion Munyam. Masasha, we any echefa and nay, lay say, and ma and nay, dear Nimua. Any down quine area, we yes, the munti, amen. To Yameba Yakupon Sawa, Yakupon man or Nuancasa, Nenim Tian Emerald, so Eradin Mossum G, Eradin Wancasan count on Cecil, infant name consider where Ja and or Ba, and in Yakupon Susun Kunko de Munti, amen.